wa chenchina srena no wa mrani trim kaso ni panyentu no ni basro no fire boy udi be yo ni paye no fire boy se no ni pani ayo fire boy udi be yo ni paye no fire boy ajabo fo wonwo fire boy udi be yo ni paye no fire boy abwa wo wanka wonyosa fire boy abwa se wanka wonyosa fire boy abwa jataka wanyose fire boy udi be yo ni paye no fire boy abwa wo wanka wonyosa fire boy abwa se wanka wonyosa fire boy abwa jataka wanyose fire boy udi be yo ni paye no fire boy ene jabo funi aye jabo fo sene timo nipa fire boy jabo fo wanka de bi fire boy udi be yo ni paye no fire boy Yeah. I don't know what I'm yeah. Ah, watch it. Watch it. Papa. Mumra. Yeah. Take your phone. No. A pie. A drunk. Papa. A D. Say pick up. Hey, Mumra. Yeah. Muntabile. Na me mo bede mama. Na mo fam wani nsi. Hey. Ten. Mo ga fidire wo ekwa na fro no. Be me. Chara me. Se ne yi nko ade a hospital pai. Yeah. No. Ah. Bida masi. Samu semeni manyam. Ah! A passe. We do any pound. Offer Mesa. Me throw in your bonnet. But say me bush out say, Ma me Japan or the Mayan. You see me, baby wo. Obase wo baby a ma me Japan no. A wo di jaye no. Baby a ebi wo. Mensa. Japan ne de me nyina wo. Me nya ne hwe. Me nyina baby o kire ni nyina no. Ebi a wo. Unse yes e yeboni mo. Me pese me hu se sebi so bi fa bia. Me tru me kan de abeka a kiro. Oh, ene de ya adwempa. Eye. Se wonya sa adwene no. Se obi fa bia obetimi ade abeka a kiro. Unse se no me nyini. So me nyini. Te se wo nyini. Ente sa. Na hu de opese o kire nyina. Mensa. Uni baby. Trouble wa brabo. She said no she dey nyini nyu baby ya. Ejapade na da ho no eye me no dia. Ye chem so ye chem pepepe. Me memfo ejapade anya hwe. Enti kwa koma to yem. Emre pemu no. Mia me do beko. Na makochechu ejapade no. Na wo chefa bi ewu mbia no. Me dia mo. Ti free na ku yidie. Kamenyank hiwadwene friso na po bra na se ne apese obonu fi ha no pepepe why se bibia ni hobi mo ho bibia no bi yo mate
The one was yo. It is shana. Ane me yere enfadu ane ni susu na. Me come yonko na wo anafo hono waba. Why? Papa! Yes! Are you be? Are you be? Cow! Bobelena, mommy! Yo, Maya! Eddie! Whoa! I was successful. Was successful? Yeah! Oh! No. I need him dying, Fanny. Me dying. No. Yeah! Hey! Follow me! Papa! Someone is there! Janet, I am a mother. Hey! Mutabel and me. Come to Blenny. Hey! A PM! Yeah! Hi! Hey! Come! Mutabel, come! Come. Yeah. No. Metamasi. Ene me yeye ba. Ni me yeye. Yeah. Nanu ma bosunfo. Ene dai die metamasi. Hey, ebi company. So fire boy, odi be yo ni paye no. Fire boy, say no ni pani ayo. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy, a job of one. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy, abwa wanka onyosa. Fire boy, abwa se wanka onyosa. Fire boy, abwa jataka wanyose. Fire boy, udi be yo ni paye no. Fire boy. Papayasa, yeah, papayasa, motia ine papayasa. Udioni petra kanye papa biemo. Udioni petra kanye papa biemo. Papayasa, wasa siswo. Hey! Wait me. Oh, papa. Oh, wait me. Oh, papa. Wait me. Papa, is the one out today? Bobby. Kebi debo. Papa, boy. Come. Hey! Catch it! Hey, Papa! You know! Kafra! What did you want to sing? Kafra! Papa! Might be quiet. Papa! Ubukube! Yeah, so. Na mo ye die. Oh, madam. Oh, mo wa ye fe. We die, aso. We die, hani ebu. Ana muna. Sempa. You was so. We dey buy any bonus. Dey hu much. Oh, you hu much. Na ya ba besram. Nti buy we dey ensem. Ya da nana mas se boko die. Oh. Me ado. Dey boko. Oh, mo wa ye fe die. Yes. Ya dum. You watch o. Wan buy ndra. What you are? Yeah, no. Hey, aso, what the braye? Ye, Bemena. What's the idea? What could you do for? Ya de nana no da wase. Oh, why are there man fe? Yeah, no more. Oh, any we dey banchi go. Na aso, mo train na yem fanye ni na yem mo ya no so ke. Sawo. Oh. Ya de nana no da mo asi. Ha ke una fa ba bi gina. Wasu na no fa na. Bibia he. Ti anya ho ho etutu ntu ni. Ah, say ya na. You any mama? Na obedino, sina mseto to ho de mama. Enyu ko ya to na dada do na bedu na ma won sika isu ba kwa wo kon atofa kusa de da e wa bra bere wa nyi trade sina msiko isu mama mo ma na isu ma na isu ko mo antina bere won sa
Watch it. Oku we mu say da. Adan. Ye na esi. Sa o se ehye na me nya me sana me de. Nto mo bo ase. Sa ayi no me se kan ni na wo de ko we. Ye. Hey, udi mo frɛ. Adan. Watch it, papa. Hey, papa we. Mama. Hey. Then I'm watching say. Yeah, Adwa. Watch it. Yeah. Transfer. Yeah, and so I'm say be me na mama. Let me watch it. Hey, when you know not to board yes, when you say watch it come better. Oh. Mama will be free from about to board in on me. Mama, me the voices were man eh. Yeah, if you want to move. Baby, and I'm you. Famina. I'm too full. Maybe I'm penitential. When I pass water. Na kan hu we obi awuni no sia wu na ufin fantima mu abaka na nka obabo bra se asantini o nse sa mere asantini akora bi ti he no masa o nse asantini akora bi ti he no masa o da ne nsaduam wa da ne asomrodwe he mi pewi o panina wo tena fie e man kwara we na nka ebu na nka wefu a wo ka ho nka mi tufu o pense dodo ye boudin famina sakra wagene yo Meja anya mo na mo ka se ye flelenti ye num bublensa ti debia wo bai wo ye funu ya wo ya hwe ye flele kan ho me ti okuro me yesu sia komi ade ye woni ma wa Pia. Montenase. Oye na onkwaso. Na onkwaso. We did the fasia. Oh, there be jam hina ah. Yakoba kon kan we. Ya na ya. Ya ma bodi so ya fa bi se. Watafu ya. Mu ye dede. Enti mo ba mo wurisa pani moto. No kore ya hu. Na mo ye dede sa. Therefore, the woman say eniji abakuru yi. Oh, Dabi. Eniji abo na abakuru yi. Famina, oso wati dende. Atade. Oso wati dende. Atade. Konfo na u. Famina je. Bade woni konfo wa se. Empani ye gi Yesu. Ye je fi hanu ni ye ben to ya. Medical. Eja so wan to ya ni de obeben. Eja. Ada foforo. He. Kati. Ada konfo na u ana. Ana mi busa say ada woni konfo bu asem. Some. Woni konfo bu asem ana. O mai konfo sa aka so honi. Mi so wo. Na onyo na wu na mo yede ban. Dabi. Ada asem be na wo ni aka atwe wo. Mi ya se no si fa etie mi soro no. Osonwa. Osonwa. Konfo pa na beja. Ose. Wo ya support ni sen. Obi asma. U bisa akwa aye den. Ye bodo uro dada no want. Mamina. Sam okrum ha wo. Mamina. Kasa. Ye deda aye nyina me nkyere wase. O pa se kyere wo. Bitiu. Ejabofo. Why dey? Enama awade amma me ni aponche. Enama odi ama yen. Se die tie ni. Na asempa. Mbebe. Me busu yani ni. We na me ne bonton. Wa Ye, ka kire. Nkasa. Se me nka aboni. Why dey do ha? Na wa bi sa asem na wa ka kire we so. Asempa na. Die be asem. Yana ya. Yana maboti so ya me fiche do watafu nya yo be. Mwana moye mo de mu ye de mwana moye mo. Dem fa me. Enti manya na ma no de no. Edabofo. Na we enye efie na mo. Munya na monko wa mo dede. Aponche wo kasa na mba atwa so. E wure na. Elai, wura na. Elai, kusie. Wo jimi de wonya kwai. Musole nko. Ye na fama na na yese.
yɛnyɛ ne yɛnko adeɛ yɛnya nam Ensem. fa ho me ɛne yɛna apɔnkye yɛna ya yɛna apɔnkye so yɛbɛ fikyɛ no ɔtafo ya Abodam fom so pro papa. Kɛsɛ sɛ wadwumi sin tan hwehwɛ no wɔ mu Ba ko de so sa pan. Ensem. Adepa. kuroma de ne ma wɔ ha o okuri sɛ soa na ba ha yo Men kasa. Enkasantia me. O kasa re ye. Odo e we mfi no wate mfi no. Media. ai kuroma de What's it? ei o ka sɛ antia Pan bie. Yo, therefore, where the madam? When you travel, you have to fro. And I have to be an enable. There be an enemy out to come in Nama. What am I? Minidina. The count say him, Fimpany for Munamukraye. Or by him, if I hear book with him, just a henny be here. Tell me by our dama. Nobody be a look at our chain in one. Said Jay, never more my phone. Na umfanya gani? Emo never kwa no kakra. Ibaya ti aba. Nyabo fo. Ana. Medasi. Besmedasi. Medasi akronto. Medasi won kwaso. Abam. Abam. nana Hey, Kaya we. kaya. Kaya. Nana. Mama so mfa nkonye ho adwuma ma defo wai. Fanya buabunu kwa. Mama nkwa ni mpisa bomu no. Watipen na bim atim. Ajamachi. Defo. Ajamachi. Jiwani betawachi apribia me se na mpa fiada. Pia. Wadamanti. Medasi. Ananu mo kan. Medasi. Ye, defo wonshire de. Bia akwa awufa bimbra fie. Medasi. Fa bibra. Medasi. Na me se me kwa mu nya de. Medasi. Yi apaye so a. Me ka. Yo. That's good. Ane. Ya me choba hima. Nimpa ni fucking. Medasi. Ananu ni wani. Yo, defo.
afi yawie na kokobo a me bom ne se e free eneko we de ma no se obi bu ni nsa mu nsia mema no nso woda wo ba agi se wodware asa no waba ha saa na ma no nso mon kan kire mo ma mo nananom ne nkirima ebe nyinara se obi ekoda nkunkyira wonware asa no waba sane yebeya yebedi nsuo yi ni na di asomdwie penya enkwatenten ni nhira abreye ene ye nkirima nom ma obi biara emfom enkofa wo hawbi emre na busua mote de ameka no amienko emane nikai piao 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 dasi bro dasi nyame dasi pronto Muwabafu munkwembede muwabafu ai papa fante Kwame ai asde tese abre bia wo de hayi kwan se wonu yan ko hulam ko fa na mum na wo de unko bi o ma ne nche o se de ye si epoma yi Kwame Erika manyima Erika wani eche mpete eche de ma nua no unua ne nche o se de su ko hulam epoma tuo no nche o se de Abi bia ba oba no obaje ko saa enye kwache kwache umodi kwache umodi papa me ka dokra na akire no me nyese me ka me mu na libitia ne kra na me ka akire no kwache kasa chira wa meba wa me se wada me kwache kasa chira wa me kwache kwache unisa wose no papa se me di na tem unisa ma chiriba no etu ne kasa se unim na kasa sa umodi enam ahena bawi Wansani ahena bawi me ka wasam umodi Fati me pacho osha Mr. Akumanto adama Akumanto me wo bafo Nkwambe yede mo wo bafo Nkwambe yede na de dwum saa no abeje ko umodi da bi papa no kwa bu ase ka umodi hwe bu mpanimfo no nyina che asa me ka se nse wosi mimia no wo papa no Tuni kasa se ebu. Ha? Ofisa osa. Me wo bofo. Me kwambe yete. Papa. Ema bisi. Enam ahia na bawi. Atoso. Adoya de eye. Se wi nipa adoye. Ne nhira ba mo so. Bota badodo. Eye. Papa de Pena papa se mama. Aja bofo ene wa chenchira sre na no wa mra ni trim. Kaso ni pa nyentu no ni pasro no
pacho asem bi kire ma adwen so e wo fia mi amani twia se eto no yentwa bi nene nansa o chia mi hu ebisa ma me kwa me de etwa ne ntro mesrew ne yango pon di pa wa chew tweda mpo di pa wa chew mesrew why yes asem bi kwa to ya enjo bi kwa na wa de wa ka bi ama e wa nfi so mesrew Mensa. Unim abua utwan. Yet me jina wo ma chimifo. Mensa, wo twan papa. Efiri se wo ba kurom ha. What is say wo hene abodwa. Se nimfo mu nuane ni nyina no baye na woduaduane nyina no. Wakotwa de abegu fie. Se ekuroma ni bi akomode no no. Omra no magibini. What be that? Me say what be that? You me that say. It's an hour na obechire mi nyansa. Just say ofori mi nim nyansa. Sabi magimi. Ana wo ba bechire me de wo se me ye wo krobo a. Ana yo se me yakwara. Wo ba ye na ma wo me mamu miansa ne me yirete ha no. What is say wo dafo afra me wa hemfie da? What be bi sada? Ena wo na ba bechire mi nyansa. Mensa ye wo bechire mi nyansa wo mia mi fie. Mensa wo ni adwene. Nyansa frese nyansa wo ni bi na wo de to wo no. Wo yare. Se mi fa mafom aduane, mafom no pa ye nkom odefo. No defo na kom de me a, obre me aduane di. Odefo kom de me a, obre me ne mabusuafo aduane di wo fia. Ma mente sasem ni bi firi wonu biemu da. What did you make a chono? What did you make a no? And some for better no. A 2 person in medium commonly in ano. Some fun way cause as when an hour back at Mira Nade. Let me shed them on the Yan one is saying how many. And the man said, baby, chill me, Yansa or Miami fee. Say, Minquatia, say, or therefore, a butcher. Young copy. Yenye bibia wa hifie. Se me mfa no paye. Me mabre. Wo kofu mu kurampo no a. Wo kwa na wo ye nwe. O se fa no baye ye de. Eno baye na ye dua no. Yense sa komo defo. Ena sema mensa ka kire me no. Ha. Mensa. Wo be so o kire me se. Wo wonu nyansa e kire me kunu. Ah? Wo pesa ye just say wo na ba kire me kunu nyansa say ye nko ahemfie ye mfa no baye ye fom no baye nkoma o defo na ye mfa bi nkoma obi okulomase wadwena dawuti mu neso wonnim nyansa kura wate sha me ka kire wo sa wonnim na wo ye wadwe sa wo fa kire kwafom ho akotum no baye bia komo defo okuloma wo ba kwam do mfa so ofia tobo na adai ha wo na ba kire nyansa ye ti kuloma say wadafo sese nuane dia bless enyini da na fi adai na wo na ba kire me kuru nyansa say ye nkotu baye e wo fom bla ya bre ene no baye ya baye adie no ye tu mfa nkoto defo sadi sai hunti je so ye defo okroma ti ye tutu ye no baye nyina fa nkoma ne ani na me ne me maye fu ya no ye fa nkopem da me boa wo dia me ka kire man na nya oda twato e fra me kuru fa metna e me ka sansam fu wei e kire ne biemu da wa bodama na se woni so na biru wo na ba kire me kuru nyansa mi wa solba sen menko solba sen mensa bufu sama ko ma enen twato sa adwene we kura ere about wo kire wo se omumunmu nsabu nkum wo se omutim nsabu nkum tachiwa ja wo do pa fa chi ko fo mo sa fu akwa wo de me ka kire enye wadwe sa wo fa kire ko fo mo akotu no ba bia wo fo mo ade akoto da afo adade ko tobi wo kurom ha ka ba ukram do ba fa so ofia ka so ko fa ani se na madi ha sale me ka sa wote na uni yawe Hey,
Hey, George. Hey. Unimuna. Bema. Wena Somali. Bema wana na ewo. Obiangu yo. No obiangu na Edia na yewo. Hey. Kati jina kasa ni ntio. Yeah. Akwasowa. Mana sowa. Yeah. Mana sowa. Wakonfo. Ah. Koma konfo ni ya kasa konfo na Edia na oba wudi mrikai. Eja mi wo be ma waso ada. Kati kawanu tum. O wa he. Ukwaje ho. Edia na wa yawo. Onya mi he. Na Edia na esu na Plane sunu eja. Mi plane sunu sha be ma. Awo tira. Papa. Edia wa bo. Hey. Kati. Debio. Ada o ma ko fo yin bibi ana. Hey. No je le shani na ujani e usulo. Kati. Kemanim. Swali jina ho. Be jina sei. De wa ye no pe so wura me dem ho. Jina. Na me jina me dan no. E je na do ba ha. Wo se o man kon fo wa hu no nti wo di mrika be wura me fie. E je na ye nyama wo. Ja. Ya kan. Mu be ma wo so wa se da. Fa no to nchai. Be ma bia so wa. Papa, obi so maaye. Obi aso mai. Hey, ani abranche di opeso ye wa he enti ase ni mo. Papa me ye mashi. Enti no konfo enti na ma wo ho wo so sa no. Mama kom krade mi yo. Abranche. Komode no. Papa, me de me hu kra. Unyi ni se ordinary na na mo ana. Ita. Komode me. Komode ba ye nton aduane wa. Enti no edi enti na wudi mrika wa bewura se wahu be ma kese tenten. Mi na body nko kututu. Eni abanche kra na benke ya. Nko tutu ni no amakomede mi yo. Amakomede mi. Ma unu se o papa eye opese o tin nyama bi ase ansa. Mensa. Na da hede na aba biem. Kumane nche. Da bi maka kire wo se emegina baabi se nsusu. Ade bibi fofra san aba biem. Mi yapanyi me faso no. Meninje. Poko. Na me ba. Me ntini ya mabiase. Wunia pa na se nye wunia. Minya pa no. Moja pa ko. Na Mensa, mami misa waseboyi. Wedi wadawroma, wedi ni die no obuo kwan so mia me nipa no. Mano sumna so. Mesrewo. Wose oba bi wu na oba koni nkere chiri no wa nya japade bia Poko isasi me maame ne me papa jaye no enya sase kotwa na wa mi apanyi na kantani nyina so kantani nyina so ajata na ni ase wa kantani nyina so ajata na ni ase na wo gina ho sisi a wo gina ho yi wonni abusua opani bia ni abusua ni mu a bibi tum a mo ba akọ kagere no Poko e won penifo abusua ni na enso omu nyina esuro ne kase ntino bi esuro no kase de ye mfa nkwa akọ obi ensa ye tia na so okudi nkunim bomodian mo mensa ye bibi wo betetare da ho sa tetare mfikire sa susu sa wo bewu wo de bia me kasa kire we nkwa bi mu mane nkom wo betra hwa ne nam sa ye kan wo de no ne nam ba sa mensa obanyansafo ye boni be yan kana sam me ko bi ne man ka bia akoye bibi ho ne de maka kire wo pa wonan esifom ne bomade bia wani besinyanko tetare hasab kan besinyanko ukano ayeyo sa Abranche e kom ne do ba ni na aka hu ene son da ye na ko hu be ma wo so ewa ene da yo misiano okay be se wa hwede mo ho na table de ni bi man se kom do wa ye me wura nkofo dem sa what Papa ya kana mati tu ya ba so aya
It's you. Mina bɛnkan kakra na nka. Makeni atutubi ti de ho no betime yi ba ko no wadi. Ai. Se ne be ya wo kwa wo hu be ma. Se ye de aduane na ma. Ai. Na de mako. Yo wanti ene. Woni na nanu nko. So ma. Se wan kujam kan kakra. O se sai. Se bi sha na bomi. Kan pesa se wa kujam kan si. Kutia ho kakra. Na wa wo ye be ma o saka kakra sei. Ukura wo se wusuro. E wo san so fa mi no na kanaka. Ene abrante e komodo pa. Na woni brade esa. U fifie be mu. Kan pesa mi ko. U fifie be mu. Yesa wo mfie kuro yi mu kura. Ahe na mfi. Me baba no ntimi ne wonko. Ene be ya de aba me ya me koja wo kan. Agam so de. Misrop. Adentia. So one empty penso. Wo empty penso say. Ye place sia na ye sia pani bia. Obi say me no aje yi kwan hia, me ntimi tetemi semi. So so ma konfo na wusuro no. Na ma konfo so de obe me. Ntimi ne wo kwa. Ohun mi obegya mu ama. Enti bese na me ne wonko. Man no sawa. Abrante. Abrante. Sawa onko. Onko hin. Abrante frimi fie hako. Frimi fie hako. Abrante me si frimi fie hako. Kwa. Me si frimi fie hako. Ye be ma sisi ase kotokurodu. Na papa na Abrante ko fie o abe han. Sewa. Papa. Sewa. Papa. Ujidi se woni ma Abrante. Papa we dem nshia no kwada. Papa we onya be ma me mani klasa no. Sewa me ne wo kasa hwemanimu. Papa. Woni ma Abrante. E wo bebi ada. Papa, se me nimo. Na anu mi tu mofu o. Papa na won Abrante obegina na niwe. Papa we am do bibi se be fi. Yo. Abrante bi se de wontimi fa ne mafie. Eno de Yedim Pablo. Fantastic. Ode on ko fa. Me no be. So, I'm yeah. Mo ye den. Eno pompo. Yedi ate. Eni yedi ate ni ate. Na no woni me duane. Yedi ate ni ate. Me so mo dia ode mo ko fa. Me pe Kakashi lala. Wa ma ya. Ye ni obo. Ya wo yedi. Say dada ko. Hey. Na ka ba kon so. Mama. Hey, woni dia na ba no so. O ya logoligi. Hey! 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 Dia na ba no so yi. E na ba fi ahane. Oko. Hey, anto tri. Obi. Obeni. Popo, Miss Banku. Jamai party. Mimi ana onanze nsema ametete fa ho no mo ni na ho. Yesi ma semu ba kro ma one ma fa na wudi akire ba bia befa bia e ma ho. Ajema nka nchiro. Yiko na ewo no. Obi antimi na obi ahia bla obi anu. O meti o ba tu me kro ma. Ni tu fo ati. Na nti kam ko di memachi a. O ba o di machi za na o mato ye. Kam ko di memachi. Mo ni na one tie bia me ka no. Kro na so. Bia gura wonkom. Na msi jaya ajema obi anu obi ahia bla obi anu obi ahia. Yo me da ma ka kire o. Oba nkwa oba fa ma ni nyina bo ada yenye me ma. Dina oba bi tale me ho. Na so ofiri ma chi na wokodi. Ye wasadi ye ma na bedu achi. O fo asem ko. Fasa adwin we so utrimi ye. Ka kire ye ka me bia se ya na.
O se samai pa. O se samai o. Ndi kwen. Wa fa o di mi anko ti ya. Bosom be ni. Meme o fra meme bosom. O se bosom dodo. 3 za 3. Ada na me tom ko. O se ankre. Ana o se Jesu. O se Jesu. There's a order. Ajina ha yesi o. When o sa saka ho. Ana mo yemi. O me o so saka sa. Mo boda mana, dia no. Wo boda mana. Eze wuchire mu akire wan. O se tefre o. Wani mu ehu sa. Ana so say, woman. Wo se woman. Ko kasa meme mususu. O so nya be ma. Be mama me ntre me sa wo so. O tino. E mama me ntre me sa wo so. Me so na be duru me so. O sabe be duru ni paso a. Ai bradi nyame. Mama ntre me sa wo so wati. Tino sa wo me so na be duru me so. Tino sa chance. Kam ko. O ma ko fo. Ya na. Ada uma. Bensa. Mayo. Ade tina wo sem wo krom hasa. Bonni be pa na maye wo. Bensa. Meni afifa to banchi. Ina metini fichiro. Si wo mensa se mi matna ejapade aye ma be de maye. Me matna so. Me na me ka sa mo. Ei, pacho me ka sa mo pacho. Na mensa woni bibi. Enye ni pa ba ko pe na mate sade we free na no. Mate ye free. Enipa mi no. Na me twen yansa ka mate mi yansa. Na we si na no musi ka no ho no. Ne me bufu. Ofori intiti ate se wa. Mensa. Chese se bibi nim yansa magimi. Ala makote nsam bia emfa me ho na me ma bana me ma beba ka chwe bo. Lobo. Me boa. Ofori me pacho me ka hwe. Me pacho. Me fa won sem kwa abonte me pacho pa. Mensa. Me ka chire wo ne. Se be mpese mete no mpresa so. Se mete no mpresa so a me no fi ha ye be chia. Hey, you don't have it? No, I'm sorry. I saw you. Hey, you don't have it. That's it. Obako go have it. Last time so. Me coach you akutwa body ani bidi aba. Na nkwala no wo yomo medu fie. Mo coach you mo mai. Nkwala ne ba na wahwe omo na why bibia na yetimi ameme ni fufuo kakra ne. Why? Ni amanche o. Menche na ba sisi ya. Yo. Hey. Yoba. Macho. Hey, mama. Now so na bio. Mama. Mama na papa. Mo pa so ko tabo di o tichimo. Na de na ono. Na mama e kom dia de me ka. Me tutu me ke. Mo papa se mama mo fa no mani so. Mama e ko ba ko. Baby, o si mo fa banche se so. Kane. Mama, why? Mama ko bio. Mama na banchi ni we. Banchi no. Como kato. Mama anyway. Mama bio. Malama Blantier. Malama Blantier. You go wa ya hu. Ha! Me ba ma blaba. You go wa ya hu. Hey, dem fan ni dun fa mo bi ala. Sika wa ya hu. Ha! E me kan ya samta ya ya hu. Sika wa ya hu. Hey, inse ya ko numi ya. Sika wa ya hu. Kudata. Sika ba hu. Ebo gumu de gale. Yenka shebe subi. Fati, hey! Eja, Kopia, abafo. Na bomu ti say. Na me na dum na so. How she wiase? Mese. Bilisi wa wu da ko wiase o. Obofo mpo di ahwa aye hu. Obi anu wasie. Ah. Madam Brida. Se na no se ma fe na me ba o.
a me ba mete say asa nija mu jiri fia mutu nyimbi ma ya brantie sika wa me no ha de nzi ye ka shu bi obofo ho na ide atamo se gali sika ba ho se gali mama branto sika so basama tado sika so ya samso ayere ya sika so ka tin kwasi asama sika so samso ayere ya sika wore no Ago Nana chache That's it. Why? Mio. Why? What is it? Amache. Hey. Amachi. Nana. Ay. Amachi no. Nana. Now we do ba. Yes, I'm going to ready. Ko. Amachi. Ele kura wi. Nana, what are you doing? Say. I could be man quantrum of it. We be father on woni. You ready? That's me the Adama. Menche. When it ya. And one aduna kwa ha bem. Na no ya dom bi no. Me ya oyo kakra. Yo. Na me nkwa mtimi me ne mma endi. Abro ma konfo. A na ho gbe ho ban. Ukura yemu. Yedu ndi yawo. What ko komoti a yensa ho mopo. Timba ya. Ukura me nsem oyo. Ai afa. Emu na machem. Ofani. Nanom. Ifa mana nanom ana se me fa mbonkwan. Nana fa bonkwan. Ne bi nso abosonso. Adi a ubogunsa. Tenku be ma. Nana twetwe. Tenku be ma. Atwetwe. Oh. Ai. Atwetwe. We die. Nana ai woni bibi. Me kuma pa na woni. We dey. Me kuma pa. Okuma me. Me kuma. Eni so ana se wo hu. Enko foka fa ho. Ni nyina mu bi gira mo. Isanse. Me ka wasem bi. Abra no no mo se de boso ma no. Emperemfo me set trase bo pe bi se. Wo ya sere ni unse konfo. Ehe obuna. Eni si owusi wona. Bojuma se ka. Amachi. Uyo pa so ampo. Amachi nya abochi. Nkasa bebre. Yo, udi agwa meda nkusua. Yo. Wati? Yo. Ya ka wonu mfako. Yo. Me ko beta wachi. Ame ka se wunya asem so ase na wudwane ye na wasere ni. Oh baby, am dey wunya serinda. Wo so na chiwe asere ni. Twaso. Ainsa no be ka che me an say. Akwa so wa. Amachi. Foduma peni. Wo bota be wonya konfo. Kom fa me na usa. Wanu ka say. Ye menye dem sana wo. Oko wonya fi say. Okay. Akwa ko no buli. Akoma ka say ni wajuma. Wodi bibia na yi. Oh, ni pa tesi pa o komoda. Bi ta sen be yase. Ma danu oyo. Oh, agron ko a. Na chapte. Chapte. Amachi dede. Chapte. Dede amachi. Ai. Ye ko na me mbom mi kwa. Chapte. Ko na me mbom mi kwa. Ai. Kwa ya na. Amachi. Ko bi odi biba. Anano, we nya mo dia we media. Amachi. Ya mbom mo ni gusu. Se me fremo we kwa na ka me wesa najo. Ana me nim bishia. Na edin komo. Risa dia mo aye no. Asomani. Fibra me fra ba nwe. Eye kurumwa nyina hena. Usuba ya mo dana di no. Ama obi ntete amanim. Kanka mo maame. Bia ko ware o hene. Ko tete amanfo. Nansu subampa ene odo a woyi na di okroma amani panyina e boma baso eno nie di sa so na mo so amemba no yi minti mo wate kabone bia kwambi brebe so adia kamoye bone bia ni ba be boma mane isenti enne ama me wodin nya hanko
kuro deɛ ɛda hɔ a ɛnyɛ busua baako na yɛ kuro wobɛnya asen wobɛnya aduana wobɛnya yɔkɔ beretuo asakyiri na yɛ asenfo yɛ na yɛdi adeɛ nanso kwan a mofa so a moda suban den mesrɛ mo ntɔn kɔ so a na makonwa no anim abanya ɛno ne afutuo ɛne naase a bɛde ma mo Kare taka beka na mani so ade ade say ede no muni mu de me de me ba bedi na masa wetra wudi o de benya na so yen bedi abom no enti dia ka na esi wo no ebe so kwa chene nya asem hwe so why This audio. I'm going to review. Now, Papa Cabacco sent me to me. Or she do a question that a man you want, son, to Muni document. A walk of fat Muswaba. Quite some amount. It's only this. It has so much sweaty. And I'm now in some position. Did you know? Oh, but I do not know. Mame, Ebu. Hey. I'm Patona. What to say? No, I could be a new. Oh. No wada ho so de wada ho na no mo baye na no ma na mi su frɛ wo mo kwaku de enye na no mo baye ya yenura ya kwaku da ho saa kwaku di onya hwe na so wada ho me so hwe de me kura maye mintimi ni di na ba se da ho obede akọ fufu adi o mo baye mate kura ma ba ba mate na ya ba mate abufu Hina ni sense we bram na me de me ho kra tete me ba kokura ni na me na ase de oba abeto me be ni sada ye oba ba abeto me di asem oba ba abeto me oba ba abeto me o de aduane ni asem aduane na we musa me kwan so ene de be do so de wenti bi fa ma yi o twedi apon de edi me ho afofi na no pei no na no mada wuruma mi kutu afomu ho me yese me kotu banchi baako meti me pagya meti onyini kakra kabi de o me nipa ni bi na wuti ni me ya dai wanti ni ti meti ni ti ka wanu asam sa meti ni ti meti mi anya hwe so mrika mabua digu me so papa ensuo na dam finfi ho no na me huri tira ya wantimi ahuri bi no oto nsuo num na me nya betiri didi mu waya de me de chem ba bi ade to ade na meka wanyini ba me na ba dwane aba ho se chem didi na me de to he so se kana no se efutuo bi wa no a de asiso no nkra ne nkwa de me kra me afuru nka ho wanyini ba ye de mrika matui mi nya duane ni wo fie kwa samwa asamba kra ni na asamba na so wo kan na so wudira nwe wusuro wawo
Aname kwa ya baba si ada bia minti omuti. Amonima, wato nsuo ni dikokuru bra. Enti asamwa ba nsapan. Ah, na menya dai. Asamwa ena wa ba fi ansapan. Pai. Asamwa mename. Mename. Amonima adai. Mename. Adusa. Adai. Adusa. Adai. Na ti kame mo bone kame. Se duane ka pa na da ye bedie. Aduane nya bi na sisi. Ena ba na o fi bedie. Anam ni wa ya ba ni. Asamwa da. Amache. Oh. Ada ka hono. Amonima. Obi aba hunu bi. Obi aba hunu bi. Eja. Amache so ho. Eja. What you could say? Wam. Yo. Eja na mi o. Ya no de bra bra. Dabi. Oba yesa. Hey, Jasu. Oba yesa. Oba yesa bi ja ye. What the procru? O pure say adai. Ya mu na du come to form. Ah, asa me. Say adai a aduane si ho enam na so. Na me kro fo ma fa aduane ama. Wonyini be me. Wonyini. Amoni ma asa me. Eja amate ye bibi. Anopa me so le ye. Bode meti mienu. Ana dafia. Enim se me kru kwa fo ba ko fa aduane aba me na kru anya bibi adi. Mara na ni ma awia na apie. Kwa samwa maye. Enam se ne ma me fa yi meti mienu nsin kru eso no oba eja. Oba ni kru. Me ye bia ya to sa didi. Wo ba ya so anyi ba me nti wo anya de papa. Amonima. Wo ba so anyi ba me Amonima. Adai. Amonima. Adai. Wo nyini ti na wo jimi sa na se. Sa na wo ti na fe na wo da so baji. Sa na no atia. Beba. Ti so am pass de wo je wo kai. Yan ko ni kure. Wo kura kwa abam. Ko pebi ndi aba na nyame nkwa a wo nyini ba be na. Wo nyini. E wo ti ba fia. Ka da na no ma se. To ko be bi. Me ba me na nta baba fan. To be din podi. Wo de be so, wo si so. En kwa ndia. Mo nyina mu de na yede. Akoma bi o. Na yede. Aja meti Dabi. Se kwa samwafu. Be pa che. Fu ni de ka de. Ade mo yiri nei. Dabi. Hey. Enam no a enni fie no. Enam no a enfa mabu aduane so no. Elu hu ahi. Ka me fuma ba tane amaso. Ka me fuma ba tane amaso. Hey, what be amachi wo amachi wo ni wo kare. Ada wo mani amachi. Ada na. Wo dia tu mpo ni. Wo dia siti mi sa. Amonima. Etu mu me. Enam o. Na me de. Wo be da bi me tam na me de bra mu. Yo. Me de wani mu kasa wo mu me. Aja me twafe. Wo bo. Sa wo fo abapche yare. Aha. Abapche yare. Aha. Obi abapche. Obi abehunu suban sa abacha men kore abacha muni machi yanko pese abrafi braba eno bari abacha wona wi abacha yare sa mawi abacha dan dia mate Aja abofo ene wa chenchina sre na no awamra ni trim ka so ni pa nyentu no ni pa sro no fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye se no ni pa ni ayo fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye Aja abofo wonwo fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye abwa wo wanka wonyosa fire boye abwa se wanka wonyosa fire boye abwa jataka wanyose fire boye udi be yo ni pa ye no fire boye